Asumdwe enka ho hwoni nebisa nse ne ho tese nebisa nse nya so mo wo ko wani mana wo ko wachi ana wo tina fa ko ina no kata ni se bi tibiri ka pa ana ko heaven amen ya da rade nyankopon ase me be so obon pai ka tire rade se erade de akami bia ewo mabra bom binyame sum meniyem eye bonisu a minnim betumi de makose mesram church this prayer de bia no konfo de dwani mbo kacha wade se wade de akame a minnim de mbekose fachem na ti ho firi ho amitumi nya pe o wade wani amitumi bie pe ni abrabom ejapa ene anopai so ya se hia wo anim sade ta onam ye nso egu aba no akoma enan ebe hia wasem na anopai opo akoma kasa akoma enkwanchen akoma na sasepa misro se emma akoma e wodendue mu na anopai enye nkwanchen de enye kasa de enye bode na emu menye asasepa awa ba ni buru ma etimi aso abapa aso di konkon ani munyam onyam ye ta oba ani konkon di mu ani ye bompaye mu ma jidi fu na nkasa amen amen hallelujah na so yoti awasio ya da radi nyankopon asle mesram menche na bela busumini dani de nyina sema radi fami so edema church no aba heaven bibiri entiase misara wote wa ma woyam nhyehyɛw na kai ne hunu sɛ asase we na wie na yɛ de amen after last week erade fam so ma message bi e wo Boss FM misara be ma no OFM the same message fa open book na twere esoro faithfulness in little things. Be faithful in little things. Faithful in little things. Hallelujah. Katrina said, be faithful. Be faithful. Katrina said, be faithful. Be faithful. In little things. In little things. Amen and amen. Amen. A very short message by Mr. Pay attention to you. Here, Adi Pia Nyankopani. A yaboni. Timbenfo ta de kan asem se kuruaba osi asoli dem o oye kuruaba owo dem o owa bontiu u penti ni setinia di di ensesa ana onya ni bonyam so da o pa ye kuruaba na ka se ye nidi ye obi anko mu toilet da fo kere ni tumbre o ba dia na onye you meba and then ya the free company ba ya decorating se kuruaba pepe ya friend say chamber pot yes na fufu rich j so we kuruaba ai obi an yimu da je obeji ana onye so for me obi an ko toilet down so for me why cause hey on there last recap then I'm capture one and then any different one and I'm the brown everything I did it or say emos me ye pay into so ye pay myself emos me ye kron into so ye kron the on pay na on pay ye mpa me tell say everything minim say
we dia wo mpenso me ye kakra. Hallelujah. Amen. Say poison e amkrama e poison. Me sabi kukuru ma e poison. Me sabi biti ase ya poison. Hallelujah. He's the Lord. And this say dear ono atro efiri our form foundation and between the tea I have found atro nyina echa eyawan Satan. And the anti-media entering. Last me no kasameka the vision of Judas Echero. Say yes to buy Judas for coordinating. The only problem about Okoye, Opiana the water. The Okopedi, the Okopedian, every side. The people say, yes, but he has to be here. And the people who preach the bush in the hour, one who put the neck of fire and Puma soul. And if you will tell me, you say, the people of Zion Church. I bet I can name the people who have a big of fire. Amen. Now, the person who saw now on your way, no, you pull afro that way, and to Surat of Red China, man, but also for Bombay, man. Now, my test of Bombay will be a sequel. What was that? And when the power was as of last week, we got already said, as of only Jessica and Moma, and Yamma, and Bimbo. When I have one or two in the past, I said, I was in PR, sir, who call with personal problem. I ask us, you should hear. Problem of what I can see. I was over solution, and there's a window power. You rest till thy kingdom come. You rest forever and ever. And yes, I will cry a child. Now, I am Simon. Walk cry at the end, any of you, any should be a bonny. By a pastor for that purpose. And to appear to what are the words to us. What are the good things for thee? Nanyang Quadia. Latomutin, Nanyang Quadia. And the time of Onam, Sikamo William, yes. Bible says the omniscience, omnipresent, the counselor, and the social police are no more than a Yes, woman now. And it's like a whole Jessica. That was a bottle like a yes woman. You was a person. And go back, yes, one. Last year, 1 year, so what they said. Yes, yes, or Babaco, or a shot when you're ashamed. And the man did us put free. I saw who said, or baby, the move. After we yes, and I said, and when the poor thing. Woman said, Papa, you didn't want it. Or you have to see because you can't or understand. Can you bet me at all on the other and he after I want to use you almost had interview moving with you. Remember, we are saying here for years answers. Peter, I will call us off and said, they say, Mr. Ramon, we tell me, and said, maybe Papa never did it in the same time. I don't say I know so. Maybe I me Tom, na me Jessica. No, me ni dia no mu kai ska na bo no chiama. Time me ya 40 years one na say big. No ko fi years one. Na years ka say, "Hey Peter, Judas, what dem fi anon na yimi ama." Enti potaka. Sa be ma ni ko di years wati na nya enkwade. Ana Bible ade ya precious ya nton. Enti different. They say as he has make us a material. Our friend said Elisha a preacher. Why TV? And we give the question as I say, we are saying no better kuti. As one never can to them. I don't know who said gay has it. Na ni swali unene ko tainte wadi kodi Elisha ejin say na ye no kure mu a you will see it. What the parliament here, is different. Anna or
ɔyere bi ba wɔn nkyɛn sɛ ɔyare kwata ma mo san ne yadeɛ ɛkɔ ɛna wo papa a wodi n'akyi sɛ yɛnyɛ ne hwee ma ne nkɔ ɔsi yɛ oda amate odiifo no wura adeɛ na akwa no so fa n'atade na sa odi mirika ɔkɔ na ɔkɔto ɛno nana me papa ne sɛ nneɛma na ka adeɛ ma yɛ anyi nyinaa yɛn nsa amegye mmara wɔn sɛ ɔwɔ ne nyame de lase gyina nyinaa na gihas kyi ne nneɛma na dɛsɛ ɔde koko ne maame fie wafa nkɔ sɔfo ne fie o ɔka aha na me starte ma asɛm obi sɛ n'anim ɔsi gehasi where are you coming from gehasi ɛyi na ofiri ba ɔsi mi wura mi nkɔ baabi a sɔfo baabi reader sɔfo ketewa mi nkɔ baabi a ɔsi saa gehasi ɛbɛrɛ a wofiri akɔrɔ na mi deɛ mi huhum akasa wɔ no mi de bɛ kasa ma tena mi huhum eti wɔ ti ha spirit yɛn fɔ yɛn ni hu spirit yɛn fɔ yɛn nsa nfɔm eti báyìí wò si ɛwurade wɔ yɛ deɛ ɛwurade wɔ yɛ deɛ wɔ yɛ huhum ɛno na jɔn bɛ ka wɔn asɛm sɛ ɛbɛ ne mi yɛn sɛ no pare asɔre asɔre yɛ tɛ wɔ deɛ huhum ɛne deɛ ɛwuram eti ɛwurade. Ebi ọwọ. Bẹ́ẹ̀ni a ẹ̀yẹ ìlànà ìdí àwòfọ́ ní ti ò ní ẹ̀wọ̀n wọ́n yà ẹ̀wùràdé. Ẹ sísá ndìsí mú efi sẹ́ ayé àná sọ obi sùn ní sọ̀fọ̀ a ènìpà kò mímú sọ̀rọ̀ sọ̀wọ́ ẹ̀wùràdé mu mímú sọ̀rọ̀ nyà nsàkyerà bíkọ́ ayé àwọn ọkọ̀ yẹn ẹ̀wùràdé ẹ̀ẹ́dá àwọn tìrì mu ní wọ́n nim ọkọ̀ yẹn ní wọ́n nim obi dùn yà no wọ́n nim eti mi Amos Mr. Fred Mr. Gates Sam Jones Sam Sam Rita ẹni pẹ̀lú ẹ̀sì à yẹ́ ẹni ẹ̀wùràdé wọ́n yẹ òṣùwò. Wọ́n yẹ òṣùwò be faithful in later tales. Àbọ̀fọ́ ni kàtà ọ̀pọ̀ ní sẹ́ mi nkọ́ bẹ̀rẹ̀ bíà wọ́n sì kì í àsì ẹ̀wùràdé náà bẹ̀ dáadáa nù ẹ̀nẹ́ẹ̀ma náà wakọ̀ gye ní ntì papa ne yɛ deɛ ne ne kwata ɔde baa ne nyinaa ɛnsa mmara wo so instant na abɔfra no firi ne soro ebesi fam taa hwɛ radio no so bɛka kyerɛ wɔn a wɔn ti nyinaa sa memfa nkɔfo mobile phone sɛ obi fira wo a nate wa ɛno kora de ehia me pa akoro kitikiti bi a yɛde lé yɛ fɔpem a ɛde yɛ kɔ hwɛ a yɛadwene mmaa so bɔsɛ bi a yɛ bɔsɛ ɛwurade ɛni yɛnim agorɔ die o sɛbɛn de ne bi di agorɔ ɛwurade wɔ nim ɛtoɔ different especially church ɔmo bɛ ware ɔmo bɛ ware a saa ɔpem ne nyinaa bisa rich ɔbɛma saa proof no ɔmo kɔ hɛ ɛwɔ divine revelation ne obi kɔ ɛkɔnfɛn mɛ ba ware ma ba ɔtɛ anim ma ba mi sɔfo abaya no mo nim no sɔfo daabi wọ́n ní nàkàtà daabi wọ́n fi nànú da daabi ẹ̀dí táyà wọ́n ní nìyẹn táyà wọ́n fi nànú ẹ̀dí wọ́n sɔfo wọ́n ní yẹn nìyẹn akókò ẹ̀dá wọ́n ẹ̀dá sɔfo wọ́n ní yẹn wọ́n waitress wọ́n ní yẹn ká huru diẹ tí a bá dé bẹ́ẹ̀ tí a di yẹn ní sẹ́ jẹ́ni ní sùúrù ẹ̀dí ẹ̀dí wọ́n yẹn ama wọ́n ní nípa that's the secret. So daabi ne yasa aduma bɛ gyina ɔtɔ anim ne yasa akata o ti so ade no so nipa wɔ bie dada ɔwɔ sa akata so ɛni bɛ ti si bɔwura ne no sɔfo no te sɛ yɛ umie so da mɛmu afɔ bie so da wɔ bie so da na ɔsɛ bɛ twa torɔ ɔwɔ awurade anim tia na wɔyɛ mu nhyehyɛ wo ɛyɛ na wɔyɛ mu nhyehyɛ wo. Ɛtuo bia ɛtuo. Ɔsɛ paa. Ɛwurade wɔn mu a wɔtuo mu oyi wa kan ɛwɔ bɔnɛ ho. Yesu wɔ sɛ ɛba biem. Mɛsi Yesu wɔ sɛ yɛ ne sɛ ɛtuo. Revelation chapter 2 verse number 8. Revelation chapter 2 verse number 8. Kɔ wɔsi na sɛbɛn na sɔfo bɔ fɔlɔ.
twese akɔla ne sɛ ɔkanifo no di ɔtidifo ɔkanifo no ɔtidifo ti yɛ ɛwuri na ɔte ase bi ɔbɛ si ɛnu ɔwuri yɛ no ɔte ase bi ɛmu ne si yɛ ɛnu ɔwuri yɛ yɛ no wɔ yia no ɛnu ɔwuri yɛ yia ɛnu wɔ yia no ɛnu yia no ɔfo yɛ ɔbɛfo na ɛfo yɛ ɔbɛfo ɔwɔ yɛ ɔbɛfo yɛ yi dafo ɔwɔ yɛ na ɛmu wɔ yɛ ɔbɛ sɛ so yi dafo na ɛfo yɛ ne ha yɛ kɔ na ɛmu wɔ yɛ fɛ pɛsɛ na ɛmu wɔ sisɛ kɔ nsu amadi a ɔbɛhu bia na nsu amadi bi a ɔbɛhu sɛ ɔwɔ bi sɛ ɔwɔ bi sɛ ɔbɛhu bi sɛ ɔwɔ bi bɛdu na wasɔ akɛkɛdu dɛnukɔkɔdu ɔwɔ mu sɛ ɛnu ase nɛɛsɔ dɛnukɔkɔdu ɔwɔ mu nɛɛsɔ dɛnukɔkɔdu ɔwɔ mu ɛmɛma wɔ kɔbutu dɛnukɔkɔdu yɛ ɔwɔ mu dɛnukɔkɔdu yɛ ɔwɔ mu hwɛ ɛwurade anim yɛ ni sɛ mifie bawe woni big problem pa ɛkɔ so church this time Acts chapter 5 awalefoɔ yɛyɛ baako bankwadeɛ ɛnyɛ baako wɔsi ebi a wo na abɛboa no ebi a me na abɛboa wo yɛkɔtɔ asase ɛna yɛtena se aka sɛ asase na yɛkɔtɔ sika ne nyinaa yɛde kɔma awurade sika ne nyinaa yɛde kɔma awurade yɛtɔ wie yɛhu sika no na adwene wo yɛ tiri mu akyɛngyi na ɔne ne yere ne tena ase kasa sɛ sika no yɛnkyɛm na yɛmfa half ɛnko ɔso yɛ ɔmate mebusa mo question sɛ ɛdɛn nti ɛna mo nyinaa nka mo ma nkono mu kyɛ wo mu yɛbɛka the same thing because yɛ nyinaa yɛwɔ sɔfo baako asɔre baako na sɛ ɛsɛ yɛbɛbɔ afɔdeɛ ama asɔre na yɛ mmienu na ɛbɛba abɔ yɛ nyinaa babɛɛma ne di ka kɔ ɔduru hɔ no ɔka kyerɛ ne sɛ Peter sika ne nyinaa ni na ɔse Ananias woyɛ sure ɔse me wura ne nyinaa ni menyi kaprɛ mawo sɛ ɔso ansa Peter ne ma wo Peter yi ɔno ne si nkyɛn ansa bɛ no ma ɔka kyerɛ sɛ ade nti na wɔba sɛ wobɔ bɛtɔ wanto wobɛtɔ wanto yes wo sɛ afa kɔfɛ nyame wɔ fie nyame wɔ ha nyame wɔ mɛ nyinaa woyɛ bɔnea ɔbɛhu ɔbɛte woyɛ bɔnea ɔrehyira wo ayɛnti wɔba sɛ ɔba bɛtwa honhom kronkron atorɔ na ne sɛ nnipa yɛ bɔne a nnipa twa ne ne ɔko nipa torɔ hwan ne wɔtwa atorɔ hwan kabi yɛmaɛta wɔ yoo meba meyere no nti adeɛ na meyɛ ɛnyɛ second person busa me mesɔfo busa me ebire bi obi yɛ adeɛ bi kronom yɛyɛ yie ɛna yɛdi adanseɛ na baako bɛsom atɔli na ɔgyina yie na sɔfo pentecost sɔfo a mɔtwa ahyia wɔ ha sɛdeɛ me nana ne tiri mu den paa na mabusuafoɔ gyina ha a wɔn ka sɛ ɔyɛ no sɔfo me deɛ mɛka no koraa me nana ne tiri mu ɔden ti mi ka sɛ nyame de ne bɔ ne bɛtɛ na ɔde akyɛ na ɛhɔ mo ma kiri fi ne nsa fi asɔre wɔ mu nim sɛ nipa ɔma asɔre na asɔre ba ɛnyɛ ɔnti abɛfɛ ne nan bia yɛ porɔ ma wɔwuya na moatwerɛ tententen ha suntwi bi ababa na deɛ nam no so bɛba wɔnyɛ dɛ wo a woka yɛ wowɔ problem wo so ade ma me kɔka yɛ wo so wɔ problem you don't know truth ɛyɛ nokorɛ na yɛkaya wɔ na ɔsɛ atɔli me na na deɛ wɔba ne ti mu ɔden ɔdedi na ɔba na no ɔde sie me ne wo me yere no ɛna wɔkɔdi bɔne ne nipa aba ɛnɛ Ghana sɛ woyi wo yere ne mu a yɛbɛka sɛ wayɛ dɛ yɛyɛ bi di watɛm no sɛ wɔyɛ kwasi akora mokɔ a moma me nyɛ adeɛ bi na yɛbɛbusa church na baako nyi n'ani no ɔnka ampasɔfo yɛɛ church ne nyinaa bɛka sɛ wɔmbɛyɛ dɛ wɔmba agensi no ɛyɛ satanic strategy sɛ obi tɔ hɔ a ɔmfa nsuo nwunu mmea wo kuro sɛ obi tɔ hɔ a ɔmfa nsuo nwunu mmea wo kuro to ase ka nipa kokoɔ mu nsɛm saa sɛ mokɔkyɛ sɛ ne ka bi a na nneɛma hyɛ saa ade
no wa tesa wo do ni kunu nti he so wo do kunu enya bone kwan so love means to save obi o so wunya nkwa and is a very because of what they said no one can know that masa I'm telling you wonya wo because when you are complete because love does not sin or say what do wonya dey bone matter say love dia any no better because money question na no so what kind of me do say person one need na nkwa me ni kan lay money foundation say ni pa filiate twaso your time me da ko sisi a twa papa bi tell so wo hene ana onipa wa ngoda o ye nso wa ngoda ana ofa enkwa mako 10 ana onu mo te enkwa na so na nyiri me ba be wu na me mo wa ya de bi ansa na mako o pempere mo ba ko di na di ade na ya na eni bon eye be won wa se ni pe ya se ni yo di ni kura ma me wa o se ko bi ta o na ye wo sha era dia tem gani yes o se wo bi ma ubi o so pro bi wo ye dia faithful me wa e pro bi wo ye no kwafo ba ma bi disi wo so wo ye no kwafo obi a ko you faithful ba wo de wuntimi ne faithful amewra de ti ba pa e de wo so opuwo yo no kwafo no de na chi eja obi o ye no kwafo ana ofre pratem me tell secret ba ko so obi ne no kwafo a aba no ka se wunyuma e be 31 day e no kre ana ko sa aguro no ka ema ana o de si ja so e huru fa so a mote e ana sa hata ma ne boy ti say de ye mo adam woni say mo ye ne sa o de say for ma MVV me be tell ma de say o ya let bet o wi e ana o sa konko ma no de amawi o de ma ni pattern o ja on kwa so obi an ko bia Africa obi en twa o de bae na won hwa de we ti ni ya no afre ne papa da na eso obi wo no mo ye abrosi emia ne san famere no so de ma mi ni wasi ei ene e ko ke badu o ya ko ji fertilizer yem fan sasa se no ne je mpie ne timi ba se ye obi an ne papa ne maame ko ji asase ne bi e to go ne bi kan enti abrosu dia 2 weeks na pie o mo die wo ne ne wi afi obi akọ na fu wa huche abro na ma na ma se yemu abro mfamra na we sa kwa no da abro no mi ko bia enview na enview no e da kutofoforo o ma ngonko sai konko ba ko sa konko ba ko na fa so na we yakoto afiri duru ya na papa ni boja one boy single person no ko cha no papa say da abru na na de ma me ma hwe ni mo abru na fi no se me ba ma o ani enyo ani na o debi so ne o debi se abru no enfifi a ko ka tena na se wo de share form ba was intimi ma se abru konko ba ko kura ebi ni wo sa se amakura anyi bi emu be se tebi die ebe fifi e wa setiro enti intimi ma se mu bi fifi ti sa abuni ni na dia fifi a me ba kona na ho ne ka tanse na aburu ade ma me emu bi ni wa fifi wọ́n sì papa mate o bo de nipa 10 1 2 3 4 5 6 7 obi a radio batrata ma radio kotoma o mi na be triplo obi a na papa na ma mi jira ho mo ni ati ko ko ni o de ni ye ha o kra de o ba mo asem na ahwe o se yesu ma ko bi talent obi de o ba wa ma hwama che o se wa ma hwama
na kronim asase di abrante na tem abofo de yɛ so yakwadefo yɛ nim sɛ wankodua because bɛɛ na obedua wura ana na waafo nyinaa nipa 10 emu na yɛ wura ma na de wanya bia ma ha enti nipa dodoɔ nti mini nipa dodoɔ eti na menyɛ bɔne mini deɛ obi yɛ ka obi yɛ bi na menyɛ bia ma papa sɔre ya ofra ne ntoma no ofra ne ntoma no ɔhyɛ ase firi etire deɛ no waburo ni trata ma mo apiafo wayɛ adeɛ mo ni adwuma mo ni yɔ oh ɔkyeakyɛ mo nyinaa ne bɛdu wei so ɔsɛ aberante na wodeɛ wɛ ɔsɛ nana aburo no ade maa me ne asase no ade maa me medua a mehwɛ ne mu bɛsi nɛ bibia mfifia mfiri mu ɔsɛ me babra wo wɔne akoa nkwafoɔ a mɛtumi de m'akyi agyae ɔno a wotie mu sɛ mebɛka nyinaa wotena wote asɛ sɛ aburo na mede maa wɔn ɛnyɛ mpra yɛdua bɛne fifi na mmerante yi awɔpɔ n'anim atom nti wɔde wɔn ahoɔden masa don't pretend to have the law ɛyɛ wɔade sɛ megyina prophet metwa to obi a ɛbɛma bɛde mu ato nipa so na mede atiri nipa awurade nsrɛ wo saa ɔnsɛ wo sɛ koa masa adeɛ bia tiri bi antene ɔyɛ na sɛ ɔka sɛ ɔno no menoae wie na mehatae ma de yɛ ten na nkoatu no wo so me no ɛbia me ne wohu nti fɔfɛba fiakorɔ me nipa anim atom ɛkyihyia ne mu nti moakɔtɔ awura dua ɛde bɛkyerɛ me awura mede ma awura tiri fi medɔm yere nti wɔtwa to asɛm ano sɛ menkɔka ampaa so akɔka safiri yɛ bi wane se aha wo so deɛ na ɛkɔ me kunu sɛɛ sɛdeɛ me kunu bɛkaayɛ no nana no mesrɛ mo ɛno a no na peter se ei wɔbaa hwɛ wo kunu ne wuwu anammɔ ɛne da hɔ nso bɛtietia so bi akɔ wayi si wo bosa wo so betwa wo nkonkron ɛtew sɛ ɛwurade oyi sɔfo a ameka ntam nyɛ nɛma nyina no bɛbɛ no ahu wɔnyɛ nyankopɔn ebi wɔ bɛbɛ no ahu bi so wɔde bɛsie no na wɔde asɔ wo nipa no ebi wɔ atakye a wobɛtumi akɔdi bɔne wayɛ kakyew obi so wɔ ɔbɛdi atenam obi ankye no sɔfo no hu daa ɛwɔ ne awurade nsɛm bra ɛturo bi a ɛturo yɛnkwansinya nipa wɔ nkwagyeɛ mu sɛ yɛwɔ ama bi mu sa aburo ka wo a ka wobɛtɔ mfra asampa ɛnso wɔ sɛ ɔkɔka nokere nkom ɛma na nahu sɛ ampa ɔhene so aberante wɔ ne ne si akonnwa no so wo na deserve sɛ wodi maa ne ɛfiri sɛ woyɛ nokwafoɔ ɛnyɛ m'ani so kɛkɛ nti yesu sɛ ɔno wɔto na ɔbrɛ a ma sɛ ɔdeɛ bɛ akoma yɛ obi wɔ hɔ na wobra sɛ yɛfɛ sɛ ka na wobra seɛ ɔne pɛ nipa anim atɔm enti wotwa kyerɛ ne feiba wo sɔfo wotwa kyerɛ ne feiba wo adamfo wotwa kyerɛ ne feiba wo masa mewa nsɛm a woka ne nyinaa so nyɛ nokorɛ wonim nkwa nti wɔ sɛ de nokorɛ yɛ kɔ so wom na kyerɛ sɛ ɛtɔ da nokorɛ no mɛka akɔno stage bi a ɛbɛba sɛ yɛnyɛ dɛ yɛnkum ɔte na mɛka saa wɔka akɔno stage bi a because ɛtwitwɛne mu ne pɛmprɔ ne ɛde ne pɛ kɔ wo nsɛm dɛ mo ne sɛ dɔɔso ɛsɛ dɛ wɔ mo dɔɔso kyɛn dɛ wɔ mo mede ma no wosi mikasɛ menkasa nkyɛ bra aburo ne ade ama aburo ne ano ɔte tita no ne wonyuma no ɛbɛfɛtem ma awurade ahu sɛ wonyɛ nokwafo ne mo so wonyɛ nokwafo wonka nokorɛ me wokɔyɛ no meyɛ awurade me wohu di w'akyi a mahu baa bɛhu nipa na sɛ me awurade me ne nipa no wosuo nipa no kyɛn wan awurade saa na kyerɛ wo asekyerɛ no na obi wɔ hɔ a ɔwɔ akoduro te dɛ sɛ ama asakyerɛ no amahyɛm dɛn ma wɔbɔ mpaeɛ no ɛkɔ ha sɛ wei atwa ne torɔ berɛ a wobɛware no wobɛhyɛ ase torɔ wo ne twaa no wobɛfa so na wobɔ mpaeɛ sɛ deɛ na woankɔmfɛnhyɛ akyerɛ no a woboa
da so yɛ torofo bi so kuruwa ebi si wɔ daa wɔkɔ a Awurade se obi ti yɛ pom Awurade se nipa so esi mi kuru no mi yɛ no Awurade yi da jɔ mi da yɛ deɛ bɛm wɔni mmerɛ a wɔso no wɔ sɛ ɛwale foforɔ nipa na mfi no sɛ asa obi nyima yi ansa na bɛrima no wɔn ase opɛ na ne da to aso takwa ne yɛ ni ɛnyɛ ne baa wakata so na ne yɛ kɛseɛ wɔnka yɛso ba wɔsi o wakata so abɛduru nnɛ ane na wɔnka no kora wobɔ mpae sɛ den serɛ wɔ ne fa kyɛ wɔ kukuo na wontumi nka nkyerɛ na woboa yɛmfa nkyɛn wokɔ ayie wakɔfa wo kum akyi na wanyem obisa wo sɛ hwee nsi Awurade so gyina hɔ ɛna ade ne kɔɔ so wahu nti sɛ yɛka sɛ torɔ na ɔma amafafo wakɔgye wo bi certificate ɛna ade ahyɛ adwuma ɛna da so gye sika di wasatena bɛtena sa woda so di sɛ sika wei wonim agyina nko akɔ bank ka to no munyi wadi sɛ manka no korɛ kɔni yi wadi certificate na ade yɛ adwuma no ɛnyɛ wo dea obi dea ɛyɛ torɔ wapem na wagyina so dame bɛyɛ twi ɛda na Yesu bɛtena na yiwa mu no awoda no ɛbɛyɛ twi ɛda no bɛyɛ twi ɛda no bɛyɛ twi paa ɛda na papa no bɛba na animuonyam mu no awoda no ɛbɛyɛ twi Kristo ni a obi twa torɔ sɛ wano sɛ woka ampaa na so agya to wasi wo bo wɔse sɛ wohu ɛnsɛm ani dane ate mu ani dane na ehu mobuni so saa deɛ wɔso kyɛ wɔ soro a wɔyɛ dɛ ɛno na twifo de bu bɛsɛ sɛ wobu kɔtɔ ɛkɔ ase a nyame so yɛ dɛ amen because obi wɔ hɔ a sɛ nka woboa no ka no kɔ ne kyerɛ no nka wobɛsakyerɛ afiri mu baade ne yihi ɛne ne ho suro waade nyɛ wɔ sɛ wodɔ no nti woboa no obi wɔ hɔ no wobɛnante a wontimi nyi wɔtɛn daa ɔnso ne nsadeɛ na woyɛ ne yɛ na ɔkɔka ne baabi ne nipa na so nam fii nim na ɔda so nam mu masa wonyini natɛn wobɛdi fɔ wɔ ne mogya ho hallelujah praise the Lord wobɛdi fɔ nti mesrɛ no yɛn sɛ sɛ Kristofo yɛtwerɛ nyinaa yɛnim sɛ fon so deɛ ɛno nkwa na deɛ yɛka ɛna fon a mɛboa nipa masa wo na mɛboa wo wo ma me ti US a ofra wo dadi ano kasa na mwa wo nka wo ntro le jambo so me ansa na nka aba ti me se wo ya ofo eye wo ya ofo eye sembo ho pa ana fo wo tuban wo ka tro ni ase se bi wo kuma sa wo po aso fo mo be twa ka to se da bi me ka da bi so se fo nya wa na ka to se fo we ase wo he well subai se no subai tie no na ede di wo fun ni e ma fun o ma e ya na bonten okoso a wo ta so because o no de no de be bia petampe be so di ma no misram Kristofo da bia e hye wa ye ka niema e beboa Yesu mai na ben niema aka ye ti fa wura ye ka ba still e prayable have in consideration ni mo consideration ni ɛne obi ama me de ya ɛne obi apapa de ya ɛyɛ atonenefo no mu de ya nti sɛ metene a yɛde bɛma me mentene a go away nti sɛ Ghana wokɔ school a protocol ne ade wo paase so papa yɛ lecturer ntini afa wo nyɛ no bi ne yɛde kɔ ayɛ bi no saa consideration ebi ni hɔ hwɛ da yɛ pɔm time ne kɔ yɛde si timi sraw kato na sɛ menua ma wo ane nyɛ wo ane na wo daabi nyɛ wo daabi nipa anim anim onyam ɛne nipa ho nti ɛni wo kra abo na menhyira wo amen